nane ofifofie me nane ofi adu me nane pablo me nane kwani sai me kire odene ho entrane atrikusi entrama se enmonyama wahye me fensuo enyina menu nkasa nkire woda o frɛ me anopa awia anadwo da suo mu a me meba bisabi yare wo frɛ no ama to esumi ahinu gu ada abusuafo me mokɔ ba so TV dwumadie so an so TV dwumadie so dinamika won dinere so TV ana oni biso a wo hwe an ɛyɛ me am di dwumadie ho chia me ye frɛ me Kwaku Alaska ene so yɛ da hofo de ma me ne mahwɛfo nyina ne betiefo an ene ye kɔ asumenya an asumenya ɛka asumenya obi ka sɛ ano so fine he wɔyɛ ohempɔn kɛse asumenya hene ayɛ ade bi a amese me hu bi saa dadeɛ me de me ne hu no asumenya hina de bi a wɔyɛ ne hu bi da ya o make history kama ɛwɔ sɛbi ɛyɛ ne kuro no na wa pagya ɔhene bi ɛyɛ asumenya hene apagya ɛyɛ petiankɔ dikuru pagya no tu ɛyɛ obrempɔn o se kyese animonyam hya wɔde hyɛ no ɔpagya saa tuma ma no sɛ ɔnhwɛ ne kuro no so ma no na kuro no hyɛ ne nsa oni so bituma ayɛ adwuma ntina wɔde ma no na ɛfɛ sɛ na nka ka ma me yɛ abakɔsɛm nke yɛ pɛ nyɛma wo sɛ ya ne pɛ bibia ka ɔhene bɔ bi hu sɛ ana amahene bi hu sɛ bi odi kuro bi ɛyɛ adwumaden wɔbɔ so wɔboa kuro no na kuro no nyɛ baabi bi fa na nkɔ nso wab support waboa di kuro no na nkɔ pagya no di kuro no do baabi sɛ na otumfoɔ so pagya fia premoni ahemfo adanka yɛ no saa so na ɛyɛ asumenya hene apagya ɛyɛ petiankɔ di kuro to obrempɔn na busua yɛ nkyere ho yɛ kasa tenti me yakɔ hwɛ ɛyɛ asumenya hene afɛfɛ de a wɔde hyɛ ɛyɛ petiankɔ di kuro no ɛne monyam na busua nyinaa ɛne kuro no nyinaa ne monyam yɛnkɔ ne hwɛ video no bra yɛba video nkɔmɔ kakra bi na yɛde asi wɔde akɔ Brad Nation as a very serious. But a cook, a more person as a pack. Any pony with on the map, you know. A minute to be 7 for the people as a qua, you know, it's our body with food. Indeed, and we Ebesre ma mi go say sumo ma so me no se me ma kwan e ma ro so to ba ana no ni mu a betu ya kwa no so nya man ila sa kwan intinde mi tira akomo du suya ene be to du suya ana mu esre diuna se obi bi da tempo na mama di tira betu be so Daruma said the Nana Apple Cassadi, Nachame, Timu Kakla, Mukabia, Mohu, said as someone that and Jumo Cassau. Sana Nanum, Latin Kufuya and then Uma being red room. What do you want Daruma? Something in Adaruma. 1723, something in Adaruma. Ne or the home we are called Techimansa. Bonosa na mo ya tante hele chere no ko chere no e na mo ko na o mu bae no o mi ka ko tena kura se na ko fu hina sa ensem pi ko so dubure bi o mu ya ne ka so atwen na opon ko fo penso na mo ba o mi a chere ma de fu ye ka chere ma de a wo be ka se bi o hina ni mu e bo hina paso ekokun wo mu di yuma kese e de so man ibra wo mu e ba na opon fufu penso a wo mu besre se ni a wo mu ono ahotoni ho no nu se o de ho de ni lu fosu na mansen na enu anu asanteman ni na ye so ya asanteman so de santi o de no ho so anso wona apete wo de wo fesu and what should I say?
nsira kwa ye n'akyi baabi a bɛtene kuru bi ne sie no wɔn mo kɔɛ nkɔtena panyin a na odi ka adi abusuafra na odi mo panyin kofi ɔno ne obi a odi ka hyɛ akyerɛ na n'akɔm ɛde bɛsom na ɛsomnya ɛyi te nɛ sɛ na n'akɔm edi anim ɛbɛsrɛ sɛ wɔn asomsom pa nti wɔde ne ho adaworo ma ɔne ne mman yɛnhwɛ na yɛma wɔn baabi nyina wɔn mu bɛsi biribi a nananom ɛno na kyea me yɛde atum anim sɛ monka bi monsrɛ bi na nanakɔm adesrɛ a wɔde aba yɛno ne nagya nti wɔbɛka biribi a sɛbe deɛ ɔde wɔ no ɛne wɔ ha yɛnka bi ma nananom yɛsɛm ba Babochi. Yeah. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. Thank you to those who are about to subscribe to the channel. Subscribe to the channel and share it and like the videos that high school. What's the name of our program? As a demand, I got something and it's getting what people are now for. But my one month, or young man, then was hungry, they won't be there. Back again with you. Really. So we didn't let what I like you, we charge the part. Let someone also. I will wake up in the area. Anyway, go tell them what you have for bar. And if I feel in the night, I think I'm on the side. We get it. Now, we can. What does it say? Say, oh, my baby, what's it beautiful? Yeah. Seniors and a junior school. Somebody I will be asking as a wish to be who are being very it's one last person I do more. Messer Muran Pajawati na Bema Obama on CBD and Virgin. Yeah, not this meeting. Messer Ama actually. Alpha Oba. We show it up. Remember, now, so what we said, with me, to kill a beginning. It's not only a year after our cassette. They said, I'm a year or him, but we don't bet.
abusuapɛni wɔ hɔ abusua nyinaa wɔ hɔ ebuo ɛsɛ ɔde n'owu gyegyani kan yi ɛmɛɛmi nìyí ebisɛ fia ha ebi mo ɛdikan a wɔn sua nneɛma bebree amammerɛ ne amaneɛ no ebi nnua bi a ɛyɛ sukuu du a wakɔ ɛka no branch mu wodu fie a wɔn sɛ ɛni bɛ kɔ wɔn kura ma sukuu obi akora akɔfa nkyɛn wɔn eti bɛbrɛ wɔn ase na deɛ obi bɛka biara no ne deɛ wɔn ti ase biara bi ta ɛnfa wadwo ɛnyɛ nneɛma a ɛde wɔn ha bɛbrɛ wɔn ɛmɛma yɛ biribi a ɛbɛma abusua ɛne namfoɔ a wɔn atwa ahyia a wɔn bɛta wɔte no ɛmo mu mu hɔ ebuo ahobrɛaseɛ ɔbɛdi akonnwa no efia ha yɛwɔ ntam wɔ ha nana ntam ɔde no ho ɛsɛ wotumi so ntam ɛne bɛma wɔtumi ayɛ adwuma no akɔ ne mu na mmom sɛ woka anika na nso aka seniors wɔ ha sɛdeɛ senior wɔ obi kaeɛ no wɔse prefects wɔ ha o juniors nso a fa ebuo ɛma obi biara asɛ wɔyɛ saa akonnwa no ɛdɔkɔnodie bɛbrɛ wɔn ne wɔbusua nyinaa ɔde wɔn kyɛn me bɛma ɛkyɛ ɔba na atwerɛ de no ho sɛ na hɔ ɛsɛesɛeɛ ɛma baako a hɔ ɔbɛbrɛ ne ho ase ɔnyɛ abotere bibia a wobɛyɛ biara abotere nti na ɛni mu kan na aboa no ama na nam bɛgyina ne kyi akyirikyira pa ama ne ma yɛ sɛ ɔde ne mu ɛtum hɔ hyɛ akyea me sɛ ɛwura bɛma ne ti so abɛ ne ti hyie na wabasɛ biribi ahyɛ ɛsuaman ne tutuɛ ne so ɛsoma kakra yɛ ɛhyɛbranteɛ a ɔbɛ obi onim sɛ ɔnananom ahobraseɛ atwa sapa ɛde ato hɔ ama ɔne ana mo nananom ahobraseɛ ɔmo bɛsom nana akɔm yie wɔde bɛsom nyɛ akonnwa kɛseɛ adua na pie si akonnwa ana ɛnɛ nso gyina nana akɔm akyi a ɔde wo ba ne wura anim a ɛnɛ wobɛsi bi akyerɛ ne wura woba na ahobraseɛ efia na ahone saa no ehune sɛ da wo saa kwa ntukura kɛseɛ paa de da ha mɛmɛ mama ho so wɔn a ho so a wɔdu yɛ ɔbrɛ wɔn ase a wo nuanom a ɔba bɛto yie yɛn nso yɛbɛkyerɛkyerɛ brɛ wɔn ase
said one of them from once a share, and now come and see me. Also, you haven't you any. You are trying, madam. So now from the number. The best friend, if you're not pleased, is a woman baby. Oh, just a. And you are just back. We are always shy. Woman about myself, you're free. See, what we know here. Will be paid at the corner. Kind of cheap. No problem, see. Not in persuasion or one share. Not would you want to be so far on Tunico, non silver, not on it. I'm 5 days. No more farm work. I don't know. Wait here. Your team. That was those side. Not Jamie. Kakra bi na me ka kire Yewuraya Obey. Bafa Obey, I'm sorry. Bafa Oba. Okonyo yi nyase ne da hopa. Bibiti ana samle wugina ha. Yasese basi bibia akyere Yewura. Ibini sen una na aboto no. Sabe pebia san. Yetu Santa Manie Bibisia necessary the pair the powerful na onto the yesu said no Captain Ko akonya me kai owura bia una na se wo familia fe dike ana wati akonya so late sisters mo Thank you for subscribing to my channel. Nisanti anam se chichwale ani patenku bo mpa kontinu. Share and like the videos that Anam soma patenku ko sia chichwala sikura. Efisa pani dokro. Ya no ya chichwale kro. Kro mi nyina ofa bom. Tine patenku eni dikura ofye polisu. Eta ho base mfie tu. Enti Tatinku ni ye ke tiri pa. Edu me bia na edina wutia na chichiwale. Utire ya na bati chichiwale Tatinku. Ansana wona na ya ne. Yema channel. You beti ma to be myself. Ama jase sunaka kakra. Yema dawo ana komu sine ni stick fia yi se ebi djuma yi na odido monim edom mesre na omasi bia chewa mesre badawo ma adwoni na manu pai non si beach What we can say. Put you on the Mawa is one another over. Nilikuwa kiacha papa na wengine pia NNS Yusukura amekazea kwa yake ndio nini baadhi wale wao pia yeye aliketoa asempia imekati pia sayangwa kwa hiyo kama kwa ni sasa wana watoa Yes, that is the point. He said, you know, that I also for you, Brazil, and you go on this one over, and let's say, it is our Brazil, who are the movie. A woman, I didn't hear about
wo bɛn so sɛ fa apotro ɛne pɛpɛɛpɛ yɛ ɛfa bra efie ha bɛ baafo a woba hwɛrɛ ɛne bɛtɛnko tete ne wɔn ti asomdwem ebere tia wa bi ehu sɛ ntatawuye kakra ba wo bɛn ma abotrɛ siesie kuro ne mienu sɛnea ɛteɛ kane no yi wɔ dɔ ɛma kuro ne mienu ankasa bi deɛ yɛ bɛtɛnko yi ebere bi ɛne wɔn nyinaa ni nta baafo a woba ɛne bɛtɛnkofo a wɔn gyina ha hyɛn panyin ɛka wɔn bakɔsɛm wɔka sɛ ɛne bɛ bebree wɔ a wɔn nim wo bɛn ti hwɛ mpanimfoɔ a yɛ wɔ ha na wobɛhunu wɔn bakɔsɛm wobɛhunu wɔn bakɔsɛm a woduru baabi a wobɛtumi aka ama yɛhunu sɛ woyɛ kɔnani a woyɛ tufiri akyerɛ ano mesrɛ wo ɛberɛ a woba ne yɛsere nsɔyɛma wɔ yi fa wɔdɔ ne nteaseɛ a yɛwɔwɔ ahemfie ha no fa nanso fa bɔ bra na fa som abusua no hwɛ mmarima dodoɔ a yɛgyina wɔakyire mmarima dodoɔ a yɛgyina wɔakyire hwɛ wɔn mu ɛma papa mu biara nyɛ dɛ ɛmma mu na yi wɔdɔ adi kyire wo nkasɛm adi wɔ yene nti mebɛtenatena ma bɛtiri so ɛno na mesrɛ na akyerɛ me mesrɛ sɛ mewura wɔpɛgya ne ti na ɔma wɔsi bi akyerɛ Any kind of and I'm only going to say young before a dear young and my and say Ubishias now the eyes are like I said yes Pejam the room where was a book which is very bad depending on us Nana Congo we can't was it myself said the Wawa Painted and yet said here and to Ashiam said a part of the room and he said Numiana was so warm was so when you come today said Numiana on Payano now on also I may send your Nana Yamisha yeah also because we be in Mama, and you put some also ban. So they don't know so that one more no ban and you give me a support from my opinion and get open the food and the side. Now maybe the every day man say, what they don't buy you always say here and rant here. Says if you have a balance, I'm not here and I'm putting food. The media be by head now. You have a branch in the kind. Yeah, I didn't want to get it back. I'm not telling you, but I'm very forced to want you to say. I am balance. Madam Roma, say you are going. One more see a key. One is in one answer. I am a son. The mean said, so when you come home, go to Nana, I find a second. Madam Roma. Sana is to be said, Bafo one of my one celebration. Akra be machiro ba afo a wo ba ni se na de che kwa mi penso na be yi asimi na 1860 na ye hwe fa ye twa nchi du o se de na na boa no wo twa ya aso na de che kwa mi ba che kwa mi penso wo fu ena na nanum akire ba de fu omu baso atuwa nu bra ni ye she power santi ma so afi na na je kwa be say ampa o ma so kwa na na je wo 1860
akɔm hena na ɔte ne fere na adwuma ɛmu ɔhene da nse na adwuma ɛne ɔmpai ɔkɔ akyerɛmade because ne ye twa sɛdi wɔ hene nim kɔko ɛnɛ yɛ nko empuntuo ho sa ne yɛtuo na waba berepam businessman wayɛ di a yo hene nim twa safa investors bra yes am yɛ kasa yɛ afei ɛyɛ sa no nko na nanam betenkofoɔ wɔ dwuma bi a yɛdi sɛ yɛhwɛ dwere ya nanam nim adeɛ nsan kwanta nyina sɛ amani ade wɔ bi aboa ne yɛhyɛ mu ma wokɔ manhyia otumfoɔ wɔ asopahene ɔsaa wɔ akyerɛmade yi ɛnɛ de na sumia hene wɔnya na akyerɛ asopahene wɔnya na akyerɛmade yi berepam yɛbɛkyerɛ wo akonnwa no dwuma a ɛdi ɛde som akonnwa wade hyia bi bi ɛwɔ dwuma a wɔhene kɔ a wɔn di akyire yɛntwe mu mube yɛwɔ apradi na petepra wɔhene kɔ pɔ kɛseɛ mu a ɛdi n'anim nyinaa wade hyia bi ne nyinaa yɛno bɛyɛ baako ne akyerɛkyerɛ ama saa nneɛma no nyinaa yɛtim yɛde asom baafo waba berepam ɔde ne ho mpanyimfoɔ nyinaa serɛ sɛ pagya ɔkyi na baafo a wɔba wɔn si biribi nkyerɛw na wote kɛseɛ so daeɛ ɛna awasɛm pa bi a wɔbɛka ama ɔne no abusua ateɛ ama ɔmude anigyeɛ ama ɔsɛ ani akoro sɛdeɛ ɔmpanyimfoɔ akasa sie no nneɛma mmienu na esi yɛ ka yɛwɔ betinkotikro a wɔne asom wɔ ha kama bi na esi ɛna ɔno akasa atumi yi ebusuani ne de watching the video. Thank you for subscribing to my channel. Thank you to those who are about to subscribe. Subscribe to the channel and share and like the videos that I give you. Offer esom yɛ me ma undi betinkodi kronkwa isa pejao amu apakakunya ubegusu ahwe betinkokro no wasan di akramade no so ama Bokaso nema mienu na siu enei ama wankasa me show am enyo you mean do yen nyamo kura chichir betinko ene chichiwere entena yie ene ma pi wo no e beka na chiri ene mi semre o mali si bibi Italia na zona sana. Na minha de frame é Casa. Apia, ni minha. Apia, ni minha. Apia, Sanya, Puja, Adeno, Ademawo, or say, so bad, any good, we are over and they are so yellow. I know, I know they don't say we are. We are policing the person.
entrane atribusi entrama se enmunyama wa hyeme mfensuo enyina manu nkasa nkyerɛ wo da wo frɛ me anopa awia anadwo da suo mu a ne bɛba bisa bi yare wo frɛ no ama itu asumia hinu bu ana Abusie dini yeseye no one so TV so nya subscribe to no subscribe like no comment no share them for so dey enya bi ahwe ya ha ene ye sumaja ehine sabi elevator impeja opaja ye petianko di kuro no eno video ni kokohwe de baaye no anse mo amu ye ya mo se video no sabi efe ya ahina nsi kasa ye sumanya ahina si bi kasa o efe pa so mo se sumanya ahina osum santema de sumanya suma sante wasoma sante pa ahemfo ni bi kura mpe abonofo ahemfo ni bi mpe but wasoma sante so moja soma sante pa nti ene na ekohwe ba so monya hene ne kasa so wo masi bi nkyere no ena wo so besi bi ere e de kyere no e de ma no pepepe won se fa sante ma mere fe asante ba kose na sante ma ne bi bia ye fe si hene kura mpa de ye fisiti fa ne nyasem ketwa efe pa efe enti abusuafo eye esumanya hene instrument o ye we see mpaja ori paja eye petianko di kuro no ene videos na kokohwe e de baa no wo ho adwenkyiri bia no wa kire comment section ho na de maye ne yesu yewura e be kan ne next time e di hunkomo na bibia ne be ansa kama enti abusua me am di dwuma ne chan fem kwaku Alaska bini wasi adase ne be sa to so ne de nko we ene ma piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.